new discovery or the abano your babama etru and then see abna the radio dom was ade na ache ANTEC HERBAL Center akosia sechiwa hima akosia sechiwa genedwa na enuro ahodo a wormo wo ne ye oye nipadua mu no na daroma na odi abre obapia mu akwaba se bibia boko Dr. Peniso ne ho ye pa ANTEC HERBAL Center wadaroma yenti enuro no ene ne ye we nipadua me da say ANTEC HERBAL Center yenuro Spanish SPARNIS ye wono mi ensa me bo hu dero ye was Spanish garlic capsules Spanish garlic mixture and Spanish ginkgo capsules ye no mi ensa ni nyina e word pharmacy shop drugstores and herbal centers ena ayasabia wo mo de enhabanuro se yare no so ebi de yenuro no bi ene ma wo mo ayafo mo hoto wo mo odofo wo no bi adro bia fatu tirim se eye de abodi anyansa pefo agiatum FDA agiatum ama obi adi adanse se adro no ye enti se wonum bia ahotoso wo so se onom a ebeboa wo pa yenro Spanish garlic mixture no eye garlic anka twade enema bebre ene akabo mu ayede aye na se yenyina ebebu nkompa hwe chi ayenkai ebra covid ba ye no enema animdifo atu yemfo se yemen no so ye duani mu na yenni ne dodo mu ebi ye garlic anka twade ka ho ewo ka ho saponins papa bi ebo anipadua yentimi mfa ni nyina ento abonten so eno ne yakeka bo mu ayede aye ene se ekọ anipadua mu a eboase de be ya ade ewo mu anyankopon de agum se eno mo ase de se yare abro bi ana se yare bi eba anipadua mu a ebetimi akwatu ase friend se immune system no adroi wa ahoden a eboa immune system ma na ahoden kosro eti sawono mu a eboase de be ya ahoden ewo anipadua mu a ekutu yare wa ase no ebe ye free ho garlic ahoden ekuta sa ahoden ni bi anka twade ahoden so ewo bi sanso na ewo ahoden wo bi we mpo ye miensa wo na aduro no so fatoa ni si wono ma ye friend no Spanish garlic mixture eye mixture enema mako 13 na ni nyina boa wo pomuden ene ede aye ena se mu miensa kora ahoden ni na garlic ne anka twade ene ewo ahoden a ene bisa ho se enema aka no so ka ho na kyese wo pomuden besi PSita enu nti ena yo obi a wo sade bone a esa niacin ene niema papa e wo garlic mu na ye de afa nanotechnology mu atwe ama na hoɔden ne pepepe ene wa aduro nso no nti ye wa kokoduro e wa hotoso wa bodi nyansa penhwehwe mu ka kire wo se ebe na ne sade bone e wo ni paduam ye ka sade bone se wo ni paduam a bebi e wo ni paduam akwa no bebi a na bebi a e mobo e akwa a e wo ye yimu no enu ya na e mobo pa enti obi akọ hospital ya ka kire ne se sade bone ada na koma ho obi aka kire nsa ada ne brebo ho obi yesi ni prostate ho sade boni timi da baby a e ba side o ha ni sunsanso bebre na e ba sanse enye ho ene wo sade etena eti odofo se wa hospital ama doctor aka kire o sade boni adoso wo mu a aka kire se cholesterol level na kosro ana se wo high cholesterol ene emesero se koto Spanish garlic mixture do no nenom se wonim ana se wonim no ahotoso ni be ma de a ene koto Spanish garlic mixture do ni bi se wo yo ba na se be ma ebeboawo amasade boni bebia asuma bia eye firi honom na aduro na hoɔden no esanse ena ne sade boni nti no ebema se empo na empepenso bia akeka kɔ wo ye nya BP a ebefiwe sanse se wo sade boni no dos na mogya ne ntimi ni afiri sane na se mogya mu ye du a eno eka ho bi na ebo sakoma no kɔfa ahoɔden fufuro bi pressure bi no de apompe mogya no abra mogya no mu ayedu anase entini no emu aye hiahia onum Spanish garlic mixture garlic ahoɔden anka twade ahoɔden ewo ahoɔden no ka hia sa na anane sa de bone ni nyina afiri ho na afa ma akoma no atimi adi afiri sane akoma no omre eno nti akokoduro ka kyerɛ se ebeba wo ho ban afiri akoma yare ene ne nsunsanso na niema bebre ho sa na tie de a so yo bema na se ubema be sorry e wo se mogya di afrisane e wo mu ko ubema no mu ebro se de normally e mogya komu no se wo mogya kwan no mu sisi a
emma sa wani da so ni ntimi mma na wa ho sepa wie peyo ne sa so nti koto Spanish garlic mixture do no nenom ebeboa wo ama wo mogya na timi adi afrisane ye na so atimi abo adwuma ye wo yo ba o menses entimi mmayi a odofo koto adro enom sanse entini de ebi wo baabia wani kosua so de eba befa won samora se onan esi fom baabia wutiri nuase eho nyina se entini wo honom de enya sade boni timi da ho meyeye enti koto adro no mu a ebeboa ma entini no atimi ayi na dwuma ye abra wayi sade boni nyina afrimo na garlic na ho odin so abo se de be ya eframa na se ensududu a wo so wo mojam emojja ne se de muduro sitie no ebetimi a cheke ne nyina ama wapomoden atimi asipi na asita ene na meka chow se so obi outna se che na una se atata ya koto adribinom na ebeboa wo pa abodi anyansapefo na eka wo de kohwe ahodi a wo garlic mu o internet ne so hwede e wanka atwadem hwede ewo ewom na kabom na bisa ho se woni padua so enhie bia na ene jesam so ne se yedro no enye obi o yare nko anenom obi anom bi oba anom be manom agese de o ma abofra no fo anasa openfo anade onya 12 years yeni ayaka de ewo so obi a onya bi na wonom so wahu so yare anasa wonyare no na de gbo wo ho ban se de be ya se are bi mpofu ntam baby a eba na etimi ayi afri honom sanso ene ewo Spanish garlic capsules ni garlic enko ayede aye ene de obi abo ne ho ban so yo ba na se bema etimi srofo apomudi ni agro faka wo supplement a wonom ede bo ho ban no ho na emwa wo se de be ya yare ano bro ene ensane yare bi a etimi beto ya kwantinfo bu wonum a wada mu ye se sesen kata eche no obowa wo hwensi yare ahodo nyina wo benya bi odofo so obo wo ban ya obefamu a saa oha no ebi enka wo kasi Spanish ginkgo capsules no so ho say ebeboa ye skin na aboa wa adwene eda wutrim na dwuma pa ye no eya refredro eboa obi asa wo hai asa adwendwen bi okokata so kra anano ma obepre saa efi adwendwen eno no de relax adwen no ema adwen no bibia hyehye pepepe ema utimi adwene yie okaye ade enti se wo maame bi wo papa bi onya dementia na so wanyi ena ama se de odane akwada da bi na nkatete ne ade mrewa ne kokura hye akire ema omkokko kire hye wa afuom da bi o ewo se onyini no kra no ena obeka ne mranti brem ne ama bi esisi ya ka wa bakwasema bo ahu wunchi baby awufri enti se wo maame wo papa enya dementia koto adroma no your friend is Spanish ginkgo capsules onu mu a eya na adwen yie no ebesi aboa na koma ebe kra koma ne mu ama koma ne nam no wide no aye kama enya ahoden na asan aboa se de be ya so yo ba afi na otwabra na ne menopause ama na ho hyehye no no ho yira no a esan cheke no se de be ya enema bia de ensatraye a eba no a cheke ama ne ho ato no a onfa ahoyira ene ahohyehye bia mu no chena obi ankwa ankobo ne baye eti odofo Spanish garlic capsules Spanish garlic mixture any Spanish ginkgo capsules ye nuonomi ensanso utumi ka bomu nom ane wo sori anopa fa we back no waka bom no wanom anase de ebe kire wo no eboa mu opomuden no wayaresa no e contentum na afie nyame adom esanse ANTEC HERBAL center ye ba setena na ye doctor na de opene se nipa benya apomuden panti no udru ntribuo ho a wasi factory kese uremu abaka so wo abruchiri ane sans wo batena se enipa no wo ye enna sese so kra ne ase nya ye Spanish pharmacy no ne wholesale wo ye Bremen West ye Sawmill Junction ya honso kwa ye no kumase aha ukọ Bremen West Sawmill Junction a ye no ahodo ni nyina bi wo ho eno achi enu ahodo a ye tuton so ye wo bi wo ho no mo a ubenya ye number ne ye baako esan so ye WhatsApp na aja Ghana ni wiase nyina na friend number no enti so de wani to call so anwa na ache de hia pa ne senka WhatsApp audio message na wa send na aboa eno na da screen so no eye 0266 11 41 11 0266 11 41 11 sa wo pe bia tu sa wo pe baako sa wo yare binti ana wanu maduro na ye bibia ma wo wudi nwa danse no eno so ye boa doctor pe hye ne nkra ma nanije na wa frɛ ana wa send wo audio no na de ama no na watie na ono so a hye ne nkran hye ne so se ye number na 0266 114111 kumasi keo baby abewura bia benye ye duro bi ena nkran so kan hye baby eton aduro ana ye tutun bia akwa wo benya ye duro ye Spanish
SPARNIS no bi ato. Deda say papa anti ANTEC HERBAL Center one day Hispanic jingo capsules aba and ayete ohima kwasi asechiwa enkanti kopebie na so nomna emwa ma menna Franco Trading Enterprise for ase and ese wo phones types ni nyina bie Nokia, Samsung, iPhone, Smart TV, stable top fridges, Franco air condition no Mr. Okwajo de CCTV cameras na wo pa yonko Franco Trading Enterprise ho na sa na ma papa we nyina so ewo ene ho akade bia Franco numbers mede ma we no ape mpeke number fufuro bia wo ba bia 0246 422338 0246 422338 and 0555939311 Franco Trading Enterprise numbers in the open phone so papa open CCTV cameras in Franco it will be yada almost mambo atma ya crowd e de ahosepe to so midi afia amankwa tamaklo